Woody Hine, that's the one my out there. No, maybe I would do in a call. And they have to say, who bought a local team? Who passed Santimama shot and Mother will say, upon a team. And this is Oba Asante, now Suma. Oba has moved pro, and I was Yoda. Sabi, Asanteman and your crew, Asanteman and home. And Asanteman, so never be able Ghana, you're doing coas. Mr. We are Bono, another way Asante, about Jay, Asanteman the cancer. And yet he said, over Suma, and will be with your bumper. You know, he be out with Yasia, Nahini, ever pro, you're right there. So. For any teachers of Katanka and a drink come and a da, that's so Asante will be a visa data. Ninjan say, and I so say to have a view. What do you fear a Bruno and Sigagaso? And no, and now the team of Poku now they say Asantehene, Nananum Tieno, Ama Nananum. Nananum Tieno, Nanano was so Amano. Ninjan said, if you were happy on Sagranti war, I a course and Krata, I will advance from Nano. Abrofonati Asie, set Asante di Asante. It's Asante, yet the Ahuja Ghana. And there was hardly a normal being out their brain. Not teachers of her. Some can thank her. Obia Abakwasem, what team work with the Yanne took come up. There was the same me and Sa, not what you are no. Only Eddie Kaimakwaba, you sure, bro. Sir, Eddie Kariamusa with Sagranti war. Nananum is Sagranti war, Sagranti was a war. No, a dear go for buy. Yo, they go for buy and say, Asante, Eddie Compuano.
na mpona no ho no na abrofo ene empoanofo no bi eka bo mu se omo mprema asante emedigwa enti asante bedigwa agese wa fa empoano ho amama na ho no so bi ansa no makɔhye mfimfi e ba sa asante enya mfaso bia nana Elmina de na ka asante ma ho ya castle no kra siwa friend Elmina castle no omutua ento e ma asante ana abibifo ayi Holland fo a nanka Elmina castle no omo na si ya omo de an wo no mo san asante fo ho akoton castle na ma English fo ndi asante e de asoja fo ko ho se maton ko a ye de na omko twa ho hia eje omo ade omo ye sa no nyina no na se abrofo no nso e boa omo ho e wa abrochire se omo ne asante e ba beko enti na abrofo no nso abo asante ato efise na asante adi abrofo so bemprenu enti omo aye omo se ene na ye beko return match ni ye de ate anim enti ade ketwa bia ebe ba beto ama ye ne mo akon de e ba ye beko to omo no boa omo no boa ho sie ye ena omo de asojafo ya de oda omo ano aye frɛ no sɛ Ganet Wesley ya asantefo ebo ni din sa granti oboaboa edoma no free English abrochire efa bi free India efa bi free Nigeria efa bi free Sierra Leone efa bi free Gambia ebe fa Ghana maya echimo emufa omo ano mbempo ano ni nyina ede omo kan omo ho ene asante ebe kun ya omo ekon no esi wo amuafro ya eben bekwai eho na ekon no sie asante amoa no ho so bekon ekon no banyina no omo ne abrofo no dinkita ho se enko mbejai nana asante achi abrofo be makomako nan bi ede omo abesie asante mam be mfie be nan ya abrofo ne omo ka se omo nya omo no omo nso so enya omo eno nso ka ho ena ema abrofo no ebo opo ene asante ebe kon ye na omo kon wie ye no ya omo asante gitu mu se wadi nkuguo no omo esan krata e wo fomna sa asante ntua sika 50,000 ounces of gold ya enna fom enye sika ketwa enne kura ubusa obi sa sika no oman bi sa sika no onyama enti na de asante akɔhye nkwasom ye tosum bienu asante amaya na kambo mu ya asante no nyina omo ereto ho se oman bia o kan asante ho bia opese onka ho bi mu ontwe no ema asante epene so se aman no bi entwe omo eno na ma wasa se hwi awowin danchira asen twefo heman ene amaya keka ho enkran ene fante aman fofora keka ho nyina akoi omo koye na chi no ko ba se esan se ohene no amoa no ho anko ni wo mo anko ntam nti na nkugo ba Asantehene na ho e friend ko fika kare asante etu na de so omo ne maame ana ono nso omo tu na de so na ade situo no ba ye no na ye se asante yonne asia na ma asante aman no bi kra ye se omo nso asante bi etete wo mo ho akire ya Asantehene prempe e ba ye no prempe odikan na obekeka aman no bi bo mu te se na mampoko okofa no bai nkuransa okofa no bai nsuta kokofu okofa ma we nyina saba anti abrofo no hu se de akono no mo hu se asante no a ye se ya gu no no ana se ye san kan bo mu no enti ene omo san de asojafo be empemaduo no e san be gu ha se omo ne asante ba kon na asante ne se dabi mo mfa me nko ena omo de ono ne maame ne papa ene ahemfo no bi e kan ho e de omo ko ya che se asante ejijai ene efie wo haduo no ni abrafo no atrase ehu se ye no man fa nyina no e ya wo sem wom sa de no ma bre e de na nso wo kafa ho yo eno ma omo ankasa ebo wura ahemfie wiade koye ene ne omo apene so se
omo di bi eba omo di bi ba nso dia yanso no mane ehia yen nti na nananom a na womo na kokae Asantehene na otiso sese yai Asantehene osetutu a otoso mienu ni womo na kokae na womo de ba ne penso yi na womo de saa na womo na bi eba nti womo de ba dia se edwabo no mu womo fa bi mra nti de kodi America na ene womo de aba ewa ayi UK de echire na no so beba Di asem na abeka etwato. oh de woman say ya Asantesema obi amfa no honyim na wo hunu de echire ni nkonkosi Kana wada roma ene abakasem na ne se Otumfuo se tua bebi o ni mfie de onu mu. Ni mfie de onu mu ena asante abofu bedi yeso o fa ya gudie ye dapade de ko ye ene omwa sa da woni edia abre mira wada roma sampani nsem ansana be fra konya ene o fra konya no what is sampani nsem bi da e wa sante memu. That's the bar Asantema UK. I have my mind and I could jump from to you. The amount we dear, I am one because all share the Otumfuo year. I put a training to assess. Oh, yeah, Kinsoro Mampa. I didn't talk about Jaco. No day. I procure Cassa at the Abba. To a yard, dear, now maybe they could be Anthony paying them down. Now, Otumfuo, the PR at the Fofa. I mean, who say, I'm a man there. Etias. Yura, the way the man there. I disagree war 150 years no. Eh idea what the akwa aye kabo mu. I mean who say, "Ken tokwa na de bigi bibia." E de kasade e na prokro e na we bigi bibia ma yeso bieba. The area aye ne de. Eh passport de na ye bebo na ma no say. Ye wa ye no e bra de ntia so de da. Ye say twere am Nyankopon say, "Wonna na omo no ho ban na onya nyansa obi kan ho na wotimi mu asanteman na bi kan Ghana man na Ghana nye baako." Ana wada roma assembly Israel ye chere konkuru mu ene de asie mfie o haduonu mu usu se senka Israel ke benden se Israel anka ene eyade a ye nka edum kese se rebe ka yura otu kokoso Otumfuo se tu otoso mi no de waye no sabi ohina ba ko betene de ne de adutwem de ne ntia yesterday king of kings king Solomon no de wa be ye no abura adwene tenti ne no se Ghana ha de a ona ye hu se oye ohina na chi na nim obi ani ho nti ye waye no ye ba ko pe ye ni ohini bia o wiase a na henie ebeporo ye urade so because ye waye ne de e bra adwene nti ase so na bima be ye bi ko ne ono ne abe ne de adutwam kura ira na nkofo bi su se a omahini bi eni ne ho so omahini bi eni ho so ni kwa se omahini ko hye ahimfu bi ase eni nyina no enche tumi na wada roma ene de wahunu eni de omu kan ujutum ana onyintum menjintum se wudi hene na se wa maye ura hode a na me be wudi hene ko ene de te se ubo a local team uba Asantema ma so Asantema de unu se ubo national team ndi se uba Asante na ba soma obi wa so firi pro anda ba so ura sabi Asantema eyekuro Asantema de no ena Asantema so enye be bia bebre Ghana ye dwe ECOWAS ndi se wo ye bono na se wo ye Asante na ba se bo dwen Asantema de councilor enye ti se uba soma na se obi beti obambam ye nu ewiri se obi beti obi abambam uba ha uba sua mama na mane na se wudi hene na se wa ma de ura na se dia na mini be bia wudi hene ko na se wudi na so gina P1 ti ma se ze nua no ma maka mu ntimi maso ye ura no ba nyina mo mra kasade ye mo ba ama wo maso ye ura na mu moyedu na mansan ku se ampa oso okro bi a ye fe refuma so wudi hene na ye sa dia obeka dam me be dia ko nya be 3 years ni na bia ye ura ma me dia ko du no obi adia ko nya 50 years ni dunya no ho na ya soma me so ye ura ay me di mo wadwan Asantema ana ma me dia pagya di sa wudi hene na se wa me dwan ye ura dia sabi na me ni be bia wudi hene ko ira be da sipi se ya se wo bre na ede ne twato a wo ka kire ahemfo amhema oman Ghana Asantema de America kire ahemfo no se ye fa ni die ma de ni die fatam sabi chinie obi da biachi na masere se ahema no na ahemfo no yensu amamere ne amane ye fa patapa eni akonwa ye fa entokwa eni akonwa ye de kasade ne krokro ne amamere ne amane ye akonwa de America kire ahema afo ne amamere ahemi nyina na se ye fa amamere ne amane ye fa yetumi se Ghana mara wo ha uru tumi be ye bet Ghana mara ebetwam ti masere se dia
yɛde amammerɛ ne amane bi yɛma Ghana mmara no so ɛna ho na yɛtuma wie pɛyɛ na wɔhene mu a na sɛ wode tumi kɔyɛ adeɛ na sɛ Ghana mmara so de ne tumi kɔtwam a na amoa tuma sere sɛ yɛmfa amammerɛ ne Ghana mmara no so ɛnyɛ adwuma na Ghana nyɛ krabɛhwɛ wura ɔda wɔ ɛda ɔse pii dase aburo Nana Kwaku Jamboro ko a metɔ so mienu Fuman Mahene a mewɔ Bono East Fuman Mahene a mewɔ Bono East region Poku One TV.